ɛna we ye be man so prostate no meant na hokɔ ne kwacha scan for free if say therapy na after 40 no one hwe yi na prostate enlargement na be habadwene dua be wo no ye ntwa so ye to ase ko endpoint homeopathy clinic nerve diseases kidney issues liver issues physiotherapy and massaging ni nyina nso wo ye ho adwuma Dr. Dubois say more than 17 years and wo de osompa ne ayeresa papa and wo de abrega na fo a wo be ko na lab technologists ni radiologists wo nyina gu ho mo ye lab akese a ye de beboa wo endpoint homeopathy clinic ye to mo so ane asori nti ye be frɛ wo mo wo hwehwɛ wo mo akira kwan wo spintas kwan so ba bi ye frɛ wo share signboard no e wo ho ɛna kronom aboahia ɛno nso okumase ɛna tema community 22 ɛhɔ nso ɛwɔ hɔ 0244 867064 0244 867064 say my number my mobile 0244 867068 0244 867068 and 027 423 4321 027 423 4321 na with them endpoint homeopathy clinic our yarisa efie enono na ye free endpoint sui na kasa natural mineral water abujunsu weekend the minim party awoko minima yi awoko minim wedding awoko sa wo pensuo bottled water sachet anasa dispensers ya kasa natural mineral water ena wo hia na kasa natural mineral water no number 1 choice no one kasa na ubenya with safety ensu papa ensu krojen a Food and Drugs Authority wo magia tomu Kasaloma Ventures wo mo Taifa Bok Hospital achi ho wo mo na de kasa natural mineral water abedwaso se wo ko party na uduro na ensuo na nya kasa natural mineral water no abusa wo se mo ye sure se original ensuo na mo no mu kasa natural mineral water abuju nsuo papa awonum no akoma to yem ye ne pedua na more than 70% nsuo etia num su papa ensu krojen kasa natural mineral water kasa natural mineral water so refreshing etibobodi answer wo be fresh 020 6469 430 0206469 and 0303 965780 0303 965780 kasa natural mineral water abuju nsuo enono na wonim se time heba mehye dro ne de dro aba ye di to malaria se dro aba wonum ato na de ne nye wode enase bia wo obi a wo ta asori a na honam ye wo ya time heba mehye mami musa wo se ene wo sori ye no umpom den te sei wonum da ho a wutimiti bidi kama ema aduane ye wode anase wo sori ye na honam ye wo ya wuti wajonku ena maha wobi wo ha ena fever bi acheme ena wate asimi so malaria na ye usao anopheles mosquito ni timo den mosquito oba no na wakawo a de obeye wo nipadua no wa obeye mre enti time heba mehye do ne de abase emetu malaria se na emetu wo hawo no obi ne die body pains loss of appetite malaria fever na ama umpom den no na agina nananso enti time heba mehye nie edu papa nie time heba mehye nie body pains agane time heba mehye nie malaria enyezi babiem time heba mehye nie anorexia bi ama time heba mehye baby awunro si no de enti awunro do so ne se time heba mehye nsi ho na nka time heba mehye si ho a enkanu anu wonum ankanu anu no wo hia duro bi aka ho time heba mehye Fred Dr. Tafrija ewo 0244417669 0244417669 0244417669 na wiye ye bedi hajia special local foods eduane papa fie eno no se wo pe local ne continental dishes ya obi anim se hajia special local foods na enuane no se wo pe banku ne tilapia papa bi se wo pe okro soup ne banku wo pe tuoza fi wo pe wache wo pe jollof wo pe fried rice wo pe konkonte wo pe apreprensa wo pe se aduane ye woda hajia special local foods no na me kamfo de ama wo 8 a.m. pepe no wabie ekosi 8:30 p.m. every day Facebook, TikTok, Instagram ni nyina wo tuetuem a wo bo adwuma na efia da bi se pa no anya tuoza afi de efre ni die huo no ekumase de oduru efre ni die huo mo de mo ka ni TZ wanya bi ana wanya waachi bi de chicken atoso ama wo
hagye anim aduane ye na ade ba ko a wa hagye ho efe ne se wono no ingredient wo eni ti se fie de enye wo mo tomatoes apro je na apro ena omo de ye aduane hagye special food hagye special local food de ingredient ye kroje tomatoes a ehu twa meko garlic akakadro ehu twa wo ye wedding wo ye yie wo pe ba bia ode aduane a woni mu nwase a hagye special local food sa wo hwehwe wo mo a atomic kwan no so hacho kwan no so baby a transition wono ebe ne pe wusa transition hono a pe na wo hu no eti wo se washing baby wo ho wusa ne kwase wo ho enye ho nko a wo se DVL for baby o mo office bi kwan no won so wo kwa hagye special local foods ni eti fra hagye obapa nyame nhira nyame suro wonimu wonimadwuma 0246359921 0246359921 and 05947972215 05947972215 now with them hagye special local foods aduane papa fie enono etie for me mamu nyina kwa babiem eba se de mesia ya advert die wo de twetwe ne nyina mam because my ni yie kama twetwe sisi fani nyama me na mefa ya fa nkopes camera eti hagye special local food na maka ho asem nemom ebra so se de mabra asem ye obi asem dwumadie no enne ye twetwe nkomo nene ye nkomo a ye betwetwe no ye papa bi memo no aboni din ye de ni din amame ye se ye frɛ no prophet ana odi prophet Sasu Emmanuel aka prophet Elisa okay ablekuma agape no free buy True Faith Evangelical yene onyame nipa ebedi na bra bo mu nkomo nti daddy be microphone ma me bra me be ma wakabe prophet onyame difo me mo akwa ba o yana me mo akwa ba SOMPA 106.5 FM me do so ba SOMPA FM yedase na me pacho ho te sei pacho ba dada roma we de mamia me ma wo udin ne de sei bidin a bidi ko school Sasu Emmanuel Sasu Emmanuel ne fie de FM na Sasu fie de ye from na Sasu mi so ne FM enu ago ye de meto me nana enti me nana no ne FM enu ago enti omo mu ni mepa ne de ye me di ehya daka enu ago enti so ne ye from na Sasu ti ma be tie mu afre me kora na ne wo hi o na ne ya ma me no na dia nkrofo si aka prophet Elisa ena nkrofo di nimu Sasu Emmanuel Elisa Sasu Emmanuel ablekuma agape na free buy okay na asafo ne wo odumase ba wote ablekuma agape asafo ne ye True Faith Evangelical eno ne asafo ne di woda no why ye nyame nipa be ye mfie be sei nyame nipa ma ye no 12 years ni nese nyame frɛ wo sɛ bɛɛ na adwuma paa no nyame no wa sɛ wa ofrɛ ni pasi ni siesie odi opie ampa ayo si odi usie ansa na wayi wopie to oyi opie ne bɛɛ 12 years ni etu ye prophet bajai eti wo ye prophet ne sɛ wo ye odifo bajai ti edifo ne nim sɛ bi mo aso na ete ebi mo nso mo ni na ehu wo odifo wo ye odi no wo de ne odi bɛn ko angle a wani hu na de angle na waso nso te asem ye ka so obi ye odifo a na wo ye pa kire se wo ye den obi odifo a obi obo nyame mu abrabo papa abotre nya abraba wo fa nyame asem enye difo se ne ye wo ba konfo kra ho ye ba konfo obi hu ade obi su moti ade nyame adwuma ebetima ba odin aka sabi ade hye wase nyina na so no nyame de okay eti ye kase onyame difo onyame obo so ni asase no a Genesis chapter 1 verse 1 no ka se obo oso ni asase no se ni difo wayi ne biti se oyi na difo biti se Elisha ni Elijah ene Isaiah mo ni ade no odifo ne hwan odifo ne de ohu asem a won hunahuna nipa odifo ne de ohu asem a won hunahuna nipa onipa ne kura ye owu ana bibi se be fie tumi ba ye bi na ye na ye nka kire nipa no bi no nipa no abrabo fi bi mu ntini matumi be di ne so okay de so tumi ka kire se hwe ho yie na ne baba ta na chi
odifo papa de on kasa bia we na ye we na ye we na na emom no de ntia ma honhommone enya omukwan ye bia bone sa ebia niema bia wakwa binye we ahantan we ye je we ye kromfo we ye trofo we ye nibrifo eno mom ti na ma honhombone bi enya kwan wakwa binye eti se bibi hawo a saa kwan no so a eti se odifo ni hunade a de obehuna kan ye wo bone na atene sa tretrem because adwuma we yen ko tumfu trongo bi ani se me hu so ma me na ye papa na ye yo eno no nkofa hwema na hu ye na o kan no problem ne solve ye okay it is to me hu ade a problem be solve okay ne ye kan so ye no kware yes sa ya no enya me hu ni se we be di president later no na koma panti da bi okay na se odifo bi anka bibi ensanka se eyi omuka ne sempo ye kotro ni mu a o kan numbers 23 ayi na what say onyankopon enye nipa no odi atro yeah I'm not a man that I will lie or the son of man that I will repent eti nyame ntimi nka na nka se nyame se na mo bompa ye de a dabi wo kan no waka onyame ka waka eti untimi meka se nipa wei na ebe president na emom no se ya hwe ya onyame ye ene onye difo papa se wo sisu dua se bia ana se bi na ebe president na ko ka se na nyame se obe president na emom no nyame se ma mompa ye de a ontimi nya na akoma panti dabi o se ma me ba o se mi ti odifo na akoma panti dabi onyankopon ofa ni asai okay na pro na tete ena oye ni yie mo enti se wo ye nipa na se bia na wo defini tontodie bim eduru bi a wo nipa su nya jesa kira okay enti wo kan Yohane ngoma na Matthew chapter 3 verse 1 no o se enani mu no osuboni Yohane pe yudi aseso ko kan nyame asem na o ka se mo sacha mo adwen okay no so hina be mu sese ma tempo ma urade akwan enti onipa bia we Kristo ni no me fa Kristo se o sesa wa adwen efro ni ma ho se na ofie busum bi wo ho a ana mu di so aduane ana mu gu nsa se wo jasa ade na se wat ho afrim na se wat de ho obi wo Yesu mu a se de M2 Corinthians 5:17 no and I want 1 Corinthians and 2 Corinthians 5 verse 17 so obi wo Yesu mu a ya body foforo ne madada nyina atwa mu no nyama nyina ya foforo no na se wonya ba ne mu dia wo ka se me fie mpo busum bi wo ha mafrim na mo wo so wafrim ba wo ne bonsum ne didi o kwasolo wi asa kwakọ yes ade enti na omaima ye wo adifo bebra omo atatu omo sa spiritually omo tro mo sa comfort go ma sorry oh yeah wo se wadifo bebra mo ye dey omo tatu omo sa am ye okotfo omo ye wadifo mo ye occult mu nyame de omo nyame na afre wo nyame frɛ wo but omo frɛ na se asase no nyame frɛ no wantimi amfa janim enti wo frɛ wantimi amfa janim okwa hia na okwa atetre eso fa ya okwan hia ne so fa ya okwan hia no eso fa ya the narrow path no that is it eti wo so obefa so nyame frɛ na nka nyame afrɛ ne pa ba narrow path no se de mu oya nyame pese wugya wadwaman ne watro ne ade no ontimi opese still na wo wi ade atwa atro na oda so ye odifo ntie ne na wafrem chedifo na frafrem o bebe frafrem no kwara sam eti wo patches se odifo bi hu na dia eno nche se nyame na afrɛ ya bi nyodifo be ne hu de nyame afrɛ no eti so odifo ka kyerɛ wo se se bi wo panty e blue a na eno nche se ampa na panty ne blue a se firi nyame a ebegina eduana ba ne de be hu se firi nyame ye odifo ho otimi ka kyerɛ se wo brazier no o be ka bibia kyerɛ wo se bitafra kyɛ e bia se bitafra to ani mo bia na eno akora bia na wo ko si ani mo obetima ka kyerɛ se eno akora wo ko ani mo eno wo ho aye me masoro na ewo mu de okobadwa ma ewo mu de but ye wodifo ho siso obi hu na de no nkyerɛ sɛ nyame na afrɛ no akonfo so hu ade ampa akonfo amso mu wa hintasem abefo so hu ade eti wadi nyame difo ebeden ye hu nsunsun ya eda nyankopɔn difo a nyame na afrɛ no ene de enya nyame na afrɛ no mame nyame difo wo ntwa wontro ye ontwa ontro obeka na kwara kyerɛw ye efise bia na mu papa no maame umu pani ukasa rof ene obi nya sika o se pani mpadwuma emmerante ne maba waba o he switch so antale fo hye ekoso na de ade enti u kan yuda wanfo no se hwe nyipa ku be wem ho banyame adwuma nim ye enso ne me no kase Kristo do nipa bebedo no adwo o kan meto 24:12 na o se nam se mu ye bedo so nti pini do ane de ebejo
na se nyame di fo no kan ne kora kyerɛw ɛma kwan bi a wonam so anya no wo ba kwan e tretre na nye we na ye wo na se ɛno nkɔfa hwɛ mama me ne we na ye no we no ni solution a na mfa so be na wo so so bia ni so na se nipa no kora no nti daddy se no obi e pedi obeka bibia kyerɛ no no kwasɛm obi a aso ya sum ye bebe so do mafuru na ye adwuma no de obedi nti o de obedi nti a de obedi nti na yire na mambe tokotodwe ane samo ne ma wo fufuo adie no na o ka asem bi ho wo se ebi mu anyame na frɛ wo mu ɛna kyire wo mu frɛ mu na de nti wo mu frɛ mu so mo ntimi amfa gya ne mu egya no ene de mama onyame adwuma so evangelist so ye prophet so ye apostle umfa ni zesa o umfa ni easy se wo sachira every Christian obi a abuso afiri ma ye busuma busu ya baye so phone so wo free mu a be fagem ne jane se dumi bi ko a masco fees continue ntua wo da ka be so anya easy sa what be fa ho kire mu be fa ho kire mu bi ho kwa na ko program na ka bia be 20 30 Ghana wo de jawo ira be ko be betima sare ne makora ko wo nso papa ne nyina ye so hwe ne bia enti nyame adwuma nye mahyesu asa wo so wo hye e wa ahyase no sa wo do fagem na utimi gina edumi kura busa bepo abusa betima po na we so yosofo yeso odifo bi ndenu nyamo ne kurum enye ize so nyame adwuma eduma fa na se ne ye bo na 10 minutes akwaba biko nyame nipa bi ka kire me se nyame adwuma wo fa nti ne yira fa na chi ba nyame so ma ne nyae oba no yes omwa no kware o se ne yire ne so ntimi hwe no nti o fa na chi reality nti oba ne ko fa na chi no obo mpa ye nso nyankopon ka kire ne se e ma ne nyae oba no yire na committee adultery but nyame se on tena ne ho mama ye share bi but how you kwa ho ntimi you can identify to the public nti na fom sa enye easy sa o enye easy o so beti aka se me ye nyame adwuma no afa ni trotro sa se manya ka dam labrika ho da bi mama obefagem mama good ya dia ka wa hye me no ye hye yen good you two of them by the fagem ye nane ansa na ye fe intuntimi fit because my bear so for intima dem ho obefagem because no be tie oba betimi ayare a lot of na sika ni ho yes enye easy sir ba bi mu awiyo mo ho ba mu ntamo de ma bia frafra obi agiska do yesofo we say sorry dai your bankers omo si asore dan e de ebi mu ato ano a bosome omo che per income oh yeah oye banka no bia so mo person fu bia to ano no che say business na say busumi bia no de e beba no o ma che church business and na wo penipo me awudifo asofo mo wo penipo mo ya wudifo asofo mi ni pabone a nipo mo ya wudifo onyini migidi wo mutimo den obi ye di pabonefo a e asofo binom adentina ho kasa mama sofo bia ma obi awale aguo sofo bia ma obi maame onhwane biemu mama sofo bia ma obi agya asole enye easy sao sofo bia ma obi nini nua tia de onwoma so me na meka kire wo tetie busua ntam shenkom tro ameko asalaja kwasira safo bi efebe bi hobo me ba na papa bi so di 68 birthday e wo kana me bompa ya ma no ntenuma ne papa ne se awrade nhia na sofo bi ama obi ne maame ntemu ate ama one ne yire jaye boga mu okọ buchi ba wa buso kan okọ ya ba ya no wa bewu kunukrum okọ a lot asofo adi o man hwamo o man we kwa nko anyema nya nyina asofo ne politicians ene how much now about 70% na me kacho amon kana kwale chire wunua kana kwale chire wunua na atemu wo ye ni mo atemu wo ye ka Roman 14 verse 12 na osentia fe ye nyina bebu hu na makonta makoma achotuvo nyankopon o kan 2 Corinthians chapter 5 verse 10 no a osenetwa se menu mienu ye nyina kopi otuvo nyankopon dwena nim ho de obi na nim padu se be papa bo ne de hintanya be kwa temu maame bebu hu akonta so mo sankafo etredu mienu yimudu miensa osen na sam na wi nyansa so re nyankopon de mesam na hyede so wini penya sade papa bo ne de hintanya de kwa temu mama temu wo ho adwuma na yesa yakoba no nyame bebu hu akonta bebu hu akonta ntunti mfa media kom na wo hyeye no kom na wo hyeye efebrade
Nyame suma. Nyame suma. Because me can say Old Testament ni ebi mu ko nyame suma wo mo, nyame na me suma wo. Omo de mafuru. Omo de omo shen control. Atete abusuan ntam. Ti no bekọ ye no obekọ owo no apro. Minimum bi oba bi no say prophetess. Me mo asore ne di no wa bi kuma o manjo school ni nchen ejato ne dem obewu nya cancer. Mama ye fa uradi ni agro. Uradi en fa ni agro. Ye fa ni agro. Dabi. Ube ye nyina ye nyinu. Ube hia ye hia. Me wo yire ne mma. De uradi nka me nka nkyerɛw. Dabi me kokomu akwenta. Me maju sika me ye badwuma me ye fashion design. Yeah. Enti me ani mero bi ade. Dabi. Uye wadwuma ena wo san ye nyame adwuma. Sanity ye. Ti wo ye nyame adwuma the same time so wo bobra. Eti wo de obedie ni de wo de bema wo madi. Eti nye se me be hye wo nkom tro na wo be ma me sika. Da me mani bi no me ni fidi fi ma me man ko school. Me no bi nko challenge ye. No bi enko competition. Papa na afre me. Wono na ahye me boss obe mama ayi na adwuma na kosi e fro no ho. O ma me nkosi e ya fro no ho. Ono ana e dan na bam. Awa papa me ne wo. Enti me de me mintie no bi ka me hwe mani me hwe se me baba bo trene. But you need to see because mama, a human I am sano. I couldn't bo. I couldn't bo. Yes. Matthew 24, verse 144. The Moses and Musi. Obin blended down a friend baba. Mama, near how you know. Debbie, and you feel was now Timono. Debbie, and you Krumachima are you as a fool. Debbie, and you are free, Debbie. Timor for 2 million rubber, a big what time. Sino will be on your city. There'll be a catch of a breno. And you saw for the washer mirror, shoe, and you the bubble coat. The wabo credit card. And you don't cabra fool. Mama, and you don't cabra fool. Then the old cabra fool. Dabi. Or Tibro fool. And no forget it. Dabi, mama. And you know, a Dabi. A Dabi rebow. SOMPA FM. Maybe ye. Couldn't be the when him. Couldn't be the when him. Mama, it's about 30 years ago. A cry, menana be where we call. Anna. No, called him for pa. Saturday don't forget us. Not sorry, Musa. Yeah. Na menana no. I call your buy neba. The double power free me ya. Sunday in Niaba. Was I come back to no call empire. Niabani Kofumana, prum, or from Obewunu. Or can I know myself? Then say, Ungu and then say we also want to name away from Muba. Eh, yeah, we will be as a small lady when you come acra. And friend of being what that. Friend of being that. Obey you know, by share. Okay, Isaiah 5, verse 21, or say, Munu. O mama fe papa se bone. No mama fe bone se papa no. Wonu mama. As yes ye di nyame ho agro. Se me ba ye. As se me kwa na me ka me atimi identify tale ehyew. Me ka bibia pepepe. Evese me di ndra. E de mani mutwa me. Se manya ne na, menya ne wochena. Menya ne wochena. Galatians 6:7. Ose de nipa guro no wotwa. No wotwa. Don't deceive yourself. Yes, me nyame ye nsi na twetwe. Ose de guma honam betwa proye. De guma honam betwa dankwa. Mama, enye easy o. Ye wadwuma ye. Ye wadwuma ye. Ye wadwuma ye. Odifo, say edi ye adwuma no. Ebi aye ne business, say ye work. Yeah. A wo mo edidi ho. Yeah. But se wo hwenso a onyame asemu no. Adoma chede no. Ono na de maaye. Oye ebi prophet, ebi evangelist, ebi pastors, ebi teachers. Yeah. No nyina wo say na yemfa edify the church. Yeah. No mo nkwa bonten, no mo nkoye nyame adwuma. Etike e ba no ma che, etike di adwuma no, eye na se prophecy nke hia. But this is here no, amman krofo ba mu obu. Enne me ka kire we. Enti na Matthew ayi no. Matthew 24 verse 12 say enam se mu ye be doso nti. Dodo no ado no be dey. Abejo. Si sofo obi ni na yire nya asem kasem no. Na wo ye takra wo jam na wo pe obeyire na atwempena. Awurade afrɛ wo. Sɛ awurade honhom mu a onyɛ saa de no. Da bi honkonkron etiki place ya mama. Ntimi nyina ho na so. Sɛ wo bi ni na yi wo ba ni okura nya asɛm no de asɛm na betu wani mu a enko wiase na prophet. Wo ne yi oba ne da. No ba ne. Anasa ye prophetess ya na no story bi amete prophetess. A oba ni okura nya asɛm ye de asɛm no ba ye ko wiase no. Be ma na gya na yire na kware prophetess no. Oba nkomhyeni ba no. Be ma na gya na yire no akware the prophetess no. Yeah. I was ekoso. Tenya mesi gya wo yire na be ware me. Na mama sabi o se nyame honhom mu a wadwen ye adwuma ho na kyerɛ sa o se de awurade aka mu yentitim. Enti e dan na nyame be ka kyerɛ o se kogyae ayi. This man to awale ahoro miensa. Na ba manim. Awurade na mutumi so.
e din sesa ba e din sesa ye ba mama enye easy sa o obi wo be ba on chekwa no niska wona se so peka kama solution enti se wunim no ye ade bi ense fata pa wo te se driver no kitaka wo mom tamtia accident na ba ready bi sa ho asem ne di ne meto atopre ena koja no ena ne oyeye die da bio wase tro ne se so ba free na ye chikura ko badwaman ya wo wade afa fa wade na wo be man kwaso okura ena Friday ya me no kasai obi adwuma o institution bi ena you aka kire ne yere wo fie se omu committee ko fodi aso aka oba na fiti se bi akuma se wabehye hotel wabuku hotel wo chen no enti obeko fie na ye Monday anwumre obefiri ho hotel ho no ba na ko de no obefiri ho Monday anopa akwadwuma ti Monday anwumre obeko fie no ba na tete dia wo wo ba na de na beba wo so mama enti opanyini mami se wo hye ye kromu ha se de nipa bi yare ohia obre nipa bebre se de wutim se nipa bebre ebre obeji atum se ye bone ana mama ebi ye bone okay ebi susu ye ebi mpadwuma nipa mpadwuma merante abagu street so opene ho ntemonya ope quick money oni say step by step that is it say mama wa anyere wo ho anya dwuma beden wanya sika the bi na nya bia fa ne se kwase broni obi okokwase broni krom on top formatic Benz bia maaye but what ka Ghana has say we secondary school one pass kura what formatic them high story building what on kra mobon sam ampa wasi do pen ho tawo sa ko hidi butiko sanya na dia so ne kono bebe mu afafa obani wasma wo kama maka awra husem bio abrantie bia nya sika wo krom ha young man bi ti se me ba Augustine ya yedede sika ko mai guomachi e book otimi buku entire luxurious hotel that is it na ode mrante ne maba na kugum no obu ye hookups no mo ye party no mo jare nsuom ochika e mrante hu ana o mani kura bre young man ko ware oba ye dede ene social me modi manfo nim bebre stars yi woni bidida daddy ena me ka sei ototo hotels ne wo miamia waton ni nyina abeton senya kwa papa aware no agu oba ne kura adwane ye gya no be oba no hu se wanwane yanko UK a odwane ko ene omo a onim wo mo no ofre omo no osre 20 cedis osre 20 cedis obi a no odi dollars because o pentemanya ne hontem as a young person on person be go through the process no a step by step na daddy step wo ha ne wo ha na one fro 1 2 3 now so uchu na mu a wo na mu why we mo na mako school come anim we say one step was ahead into two na ba kwanta na why dey wasa ko anim into identity ne pepre ne ho sa and na mesif osre 20 cedis mama ya fa hwe ma biase yo but o yire ho ye dwumaden wo benye de obedie enti Hebrews ne ka sem because say mama sika ne be mama brabom de wale preso we say brade ka so ori nya ware mpa ye de wona ye wo de mama de wona ye wo de opre ho ntama be wunkwase awu ye bi se wunkwase asie wo be wunkwase awu ni esie wunkwase asie na wonkofo na no mo bo asansan bra no mo ba besie o e bi se obi an kwaso no mu Kristo aton krama bonsam e de agiska no why sure sika no so ye short time ya no kwasem nyame nipa mame won ye nyame adwuma se nipa bebre ehia moa afri nyame ho tue nipa dodo na nyame no mo hwehwe no because omo nim se nyame etimi boa nipa eyampa se nyame timi boa nipa eyampa se ye mpa ebo na ye bo ni nyame tie fi se dodo na dwe se ene mabɔ mpa ya bo mi hu hwe ebi si nyame ne krampo wo ho nie ada wo ma wo de wo ni se nyame na nante mama nyame wo ho okay ale se wo hwe na be hu no ne tie ne se nipa bebre kwasoro so makwanye ye hwe ade bi wo Matthew chapter 7 verse 21 wase enyo mo mesimi se eji ana awrade mu bia ne be kwasoro himam aji de obi aja na wo so na pede ye hwe asem bi Isaiah chapter 1 verse 15 osina se wo tro nsem na so my empire do so am de merinti o me mani ahintaw ene se mama bia na ye konkonsane obufu obi kaka obi hu nsem wo bompɛ bede na awrade tie o de nsem show mu wo ya ho ye a unti fa bone nche envy
woyɛ saa nipa no nneɛma bi bebree kɔ so dabi mpaebɔ na awurade ɔntie ɔka John 9 verse 31 no ɔsɛ de bɔ nipa bɔ yɛ n'akyi wadeɛ obi ne kunu te dabi ɔda asɔre dɛm mpaebɔ bia nanso ɔmu ne kunu obi ne sɔfoɔ ɔkyɛn ne kunu ɔba so kora ne kunu pɛ sɛ ɔne ne da ɔne ne na ne kwasɛm nti mama nipa wɔ awurade bɛtie no nti mpaebɔ na wobɔ no wobɔ ayɛ ɔbɔ kyerɛ hwan ɛnkɔ baabi a eti so ka bibi sɛ wode adeɛ kora brɛ na no nua wɔ asɛm a kɔna mu nkɔsiesie ansa kɔsiesie nti ɔsɛ gya wɔ afɔre yɛ yi ne so mukyia ne so ne kɔyɛ no ho adwuma na sɛ deɛ wusi ne nipa teɛ no ehia nyame mmɔ ɛsi ne ɔpɛ sɛ woyɛ ma no kwasɛm mama me no mi si ha ɔsɛ baabi a banu na basa hyɛ na awurade wɔ yɛntɛm awurade wɔ yɛntɛm sisi yɛ na sɛ ne bɛɛ bɛhu ne yɛ yɛn gyidie so na nipa bebree gyidie atɔ fam kɔso ne yɛ na adwene no nni hɔ obi kɔ asɔre so ne nneɛma nyɛ meka sɛ bɔɔla sɛ betafra kyɛw obi na obi akɔntɔkwa ɛwɔ fie ɔmo tem compound house ɛwɔ bɔɔla ho adwale atwa nti light ho nti obi abɔ obi tɛndua wɔtu afirifie hɔ ama issues ne bebree kwa ne ba nipa ni ma no ɔdɛ ba wo wie we nso aseme kɔbɔ mpa yɛ ayɛ dɛ wakɔ anyɛ eti sɛ wopɛ sɛ wobɔ mpa na nyame tia prophet wo se ɛnyɛ dɛ te wo ho di no kware ma awurade na umfe wani hu ni da ɔyɛ honhom John chapter 4 22-24 sɛ no kware gidifo ɛbɛ na wi aduru me so gya ne honhom no kware saa no mbenya asase no so adi enti wo awurade na wo sɔre no a wo so wo som no hu ni da na so yɛ ɔtorofoɔ unno wo nua nti obi so do no nua na ɔtanya nkɔpɔ na so do nyankɔpɔ no ɔtanya no yɛ ɔtorofoɔ na sɛ te wo ho di kan ansa na bɛbɔ mpa no di kan hwehwɛ wo wabrɛ wo mu hwehwɛ wo mu sɛ hemfa na makyea saa deɛ na menyɛ ne yie nipa te sɛn me nipa te sɛn mebu me kunu mebu me yere adwuma na yɛde ahyɛ wo nsa no woyɛ ne sɛn takra wo gya mu enti mowɔ ha bi a na wona ɔyɛ head wɔ ha na obi bɛka sɛ mo kyerɛ mama wontia ntia ɛsɛ sɛ wofrɛ 2 panels no nyina ba na watie ansa de bɛhu so yɛ adwuma papa mo na wotie wei deɛ na wakɔbu ho akonta dabi yɛ adwuma yɛ akonta bo wɔ mu ɛnokorɛ before woyɛ prophet kɔ abɛsɔre akɔka hintasɛm akyerɛ pani no yɛbu ho akonta sɛnea woka na yɛ nokware ɛnyɛ easy o a na bi mu sɔre kɔtena atwa mantis na wɔhu sɛ ketebe bi ne twam na ɔso yɛ awurade nipa na ɔde nneɛma ɛdi agorɔ ababaawa bi mɛmu ne din ɔte me ma ntɛm ɔba me shop na metunifo all of a sudden wakɔ nurse midwifery bi aba abɔnten na ɔnya station yɛ edidimu a ɔkɔɔyɛ a wɔsɛ na yi aberanteɛ bi a ɔyɛ wiase sɔfo akɔ dada no ɔne no anyam a ɔnhwɛ no ɔyɛ mama nyɛ ize o we akwan a wokɔfa so sɛ nyɛ kwan mama nani ana hɔ akwan so yɛ sɔfo but obetua ho ka nyɛ me ne mɛgyegye no ɔne awurade ntɛm asɛm nyame na bɛbu ne ho akɔnta enti me wɔ hɔ yi sɛ mebu fu me yira na me bakora na honhom bɛyi me ntɛn sɛ konko na ɔno tem na mede ne yɛ adwuma honhom na nyame de ma because ɔmpɛ bufuo nti sɛ de sɛ mehu bi foforɔ ma me kɔnkɔ dɔ no anaa m'ani kɔbiri wɔ bi me wɔ hɔ yi yɛ adwuma a yɛyɛ nyame adwuma yi odifo bi sɔre na ɔyɛ adwuma a da ne bia ne nyɛ wo de ɛnyɛ da bia so nyame nkɔnkɔ de bɛyɛ adwuma ɛnyɛ da bia mama nyɛ da bia na ɔbɛyi biribi akyerɛ na so ɔbɛka biribi akyerɛ wɔ dabi ɛni hɔ saa tɛbi ndo madwen yɛ nyame adwuma hyɛ nkɔmtorɔ bi ndo madwen yɛ nyame adwuma mehuni sɛ hon konkron kan hwee wɔhunu hwee but wɔse wɔyɛ service nti ɛso ɔka biribi mama da bia na hon konkron yɛ adwuma ɔka gye ne sɛ ɔsɛ me honhom ntɛ ne pɛda nkɔsi awieyɛ nti ade nti na dabi wɔ ne sɛ honhom na ntake place anaasɛ wɔamfa biribi akyɛ wopɛ sɛ wode wadwene fa biribi dabi ebi kura da no kora pɛ sɛ wotu wɔ mofo saneteɛ nyɛ da bia na wopɛ sɛ woka biribi dabi atiefoɔ me ne prophet Sasu Emmanuel ɛne yɛdi nkɔmmɔ ɛfɛ nnɛ sɛ wohyɛ the prophetic word of God ɛne prophecy asɔfoɔ na dwenkyerɛ fa ho wɔde adwuma da mɛsɛ hia wɔ ha o mama mate menim sɛ woni berɛ but nkɔmmɔ no a yɛdi na ɛdɛ ba mepɛ sɛ yɛtiefoɔ ba mu ntɛm na ɛyɛ 0260196064 ɛna 0260196065 mepɛ sɛ moba mu ntɛm na ɛnɛ ɛde yie asɛm ɛne sɛm asɔfo de tu dwa sɛ ebi mu wɔ hɔ a ɛnyɛ sɛ wofiri nyame nko a na wohu adeɛ ebi mu yɛ occult but ɔmo hu adeɛ ebi mu koraa bosom
ahonhom bi na di akire edi frɛ 0260196064 na wonso fo adwenkyerɛ bra ɛna 0260196065 ɛyɛ 0260196064 ɛna 0260196065 ɛno ɛne numbers yɛde ɛbɛyɛ adwuma obanyin ti sɛ yɛ pɛsɛ yɛ correct ne yie obi wɔ hɔ na wɔ hwehwɛ nyame opɛsɛ ohu nyame opɛsɛ oni nyame nante yie but ohu baabi a wɔkɔ because watete obi kɔ timi sɛ me de me nsum nyame bie me nya watete nsɛm bebree mama mpache o ɛdi na sɛ nipa no wɔnyɛ sese ne nyinaa kɔgyina yɛ nipa ya pray for me for you so obi asom yɛ ne do obi aba tv so ɛnɛ yɛnhwɛ nkɔla bi wu wɔ kasoa nkɔla na de ɔmo identify ne sɛ ɔmo hu bibi wɔ tv so sɛ ɔmo bɛgye sika sɛ dɛndɛn adurura bi ɛna ɔmo follow yɛ nti obi aba tv so aka na sɛ ne ɔbɛkɔ ne nkyɛn na ɔnte saa ɔnka no kwade nkyerɛw adefɛdɛfɛ sɛm ɔsɛ ɛsan sɛ onipa asom bɛyɛ ne dɛ kyew ne nti na obi titi adefɛdɛfɛ sɛm yɛbɛdefɛdɛfɛ yɛtwaw fasika bra okufia kodwale we koyɛ sɛn da bi yɛnka sɛ saa akwankyerɛ ne bi ni hɔ but bisa sɛ nea woyɛ no obi ba wo nkyɛn a wakyagye sɛ bi amɛde 15 million 20 million onipa ne obi anka ɔbaeɛ bi tɛte nti mo ka no kwade nkyerɛ yɛ nua mo sɔfo mame nyame nipa mame nkɔfa obi aba homa no so hele yahu yo daddy na wo so boko Sumpa mayor dema do ni do Sumpa mayor yetio yahu ye pa atene pa chewo papa we saka wiki bia baba hanuma kasa ka yemaye o anka me man fa ne mra na otwi bia ho na otwi bia omra ba ku bi ma ye ho ye me adia me penchew but the kidding come on no wo no no a wiki bia oba no bo tu ye boa e dia ne be boa o bi so wo se wuti we obi ye wade a wontimi mfa nche no me boa but utie no na sa kama koma Sumpa FM baba wiki bia once boa tu ye boa e be ma na mate do mate menene be kasa fa ho me da ase pa me da ase yo 0260196064 and 0260196065 hello good afternoon mama me patch from South Africa adumo e de sofo e de na se papa no wa ka kama wa shi wa be ma fu ma sofo wo bu ko fa ma me che da ma ni ne bi da de bi na me fe bi o san ma mi be yo ge abe be hu ma e bo ya pe pa yin chu ma na me fe yo me che sofo de bia ti de bia be che se ni mo ai ma ho no ma wa yo kan no wasana bifi da wase yamin shomami da masa yansu ya dance pa 0260196064 and 0260196065 so for prophet sesu Emmanuel say so person nyame etie wo mpai bo a di kan ehwe mu na hu bibi enye na yifri ho ansa na wabɔ mpai antisa nyame wontie hello mama good afternoon me pacho e from say hello mama good afternoon you're from America Divine yo Divine free here La Paz anya La Paz Sumpa La Paz December e beba mo ho me pacho metie o yo pacho asem na otofo ne kanu no kwe papa no kwanya nyenu ne ya ngupa be hira no papa benya nkwa tenten da no kwotrodo edifo bebre na aba no entwonkwa no mudidi en omo sen yentem yen sen fata na omo yikeka di osofo no kan no kwe papa na mi kaka mechanism medam ase ene mo adwuma pa mo de sumo man Ghana ya de papa ye timu da na esesa yen so ya brabo na yen so yesu bibi wo mti ye da se papa sem mu go so chie na de
That's Yamishram. Nyamisha won so pa se wo so. Amen. Nyamisu nshira wo se won so wutie ye pa. 0260196064 and 0260196065. Hello. Good afternoon, Obapa. Me patche fra wo say. But I can't tell me because I saw by Yo, Kaswa Sumpa, Yentio. You don't have a party for a year, because your concern is the name a womb. SOMPA FM. Yeah, I saw an American so, and no, I'm dear, my man, papa, Yahoo, Yasu. I'm my man, papa, yes, and churning to me, I'm so much, but me, normal. Nti ya we be ni mama ye hu different a woman na me share na pa Me shira won so pa ene nipa bebre bompaye nanso still na brabo die gina na gina odifo achirim me mfa we hello mama Obapa afternoon good afternoon na mpacho ye froze na free e frefi agwa so grow from Grace yo Grace ye tio agona sompa mama nyame hwa sofo onya sofo ka no kwa se kirewa no we hu bebe a wugina ye ende bebre ye pensenche na amamo adwuma ye mpanyame na asem no kwa no wonpe de se de bia ne tie sofo ko fi odro no kwa kronfon papa ne ka nanso ne pro for me yanga ne ye kuna sofo dada ye no wodi ye skenti se wo obi o cheche no kwa na ebe ma woni adawo na we hu ne esi abeso nyame ede na nyame hwa no kan na dum no enye kese. Amen ye dance pa ye chia eswadrofo enti so wasum ya wo de dia wo pede ye beka ebe ye wo de na still a wote uboni mu wote wadwama mu woda so di obi kunachi woda so di obi yirachi woda so wi ade woda so tete nipa ntam enso still wo se panyame nsam nhira wodi force yenye possible still na wo bompa ye se nyame betie wo se no de emfa eti ansa na be bompa ye no search yourself. David Bompa be Psalm 139. Or say, Radi Washashamakuma, you have searched my heart and you know everything about me. Point out anything in me that offends you. No, David Nadanakuma, Ekotunya, Minim say, Radi Shisham. Dear woman be a ye pie, natural me quampano. It may say, or did it be an necessary on pie? Senpai Bon Crow Baba Shasia, and Kamenunya will first prayer point at Radimabo, Medamakuma 2 and 7. A dear be a may ye, I know a simin shira quine. Adie bi a me ye ma mani nye adie bi a me ye etiti wo bi makwan anya awurade bie mani wo ho bie mani na me hu a na ma free ho na ma ba kwampa no so na afa wo wi a wo do mpa bona to so eti na me ka kire wo say wo mu ade wo mu kunu wo mu yire wo be street wo wife a na wakọ no akokorete ne kama nyame se adwuma mu sika na wo wi ane jai kone ko jai sika wi anansa wutiti nipa ntam na wakoye wo ye no ho adwuma wi a afebo se kwan mu ada ho se de odifo ka nyame wo spirit wo ye honhom oso mo som no wo som no honhom mu eno no kurem 0260196064 and 0260196065 0260196064 and 0260196065 if you say sompa na de entie ba ni se wutie radio no a na mo asesa wabrabo na wasesa ye ba se ye besesa adwene fini adwenbone e woni petrimti na ye platform no ade bia wo betie bia e bo wabrabo ade bia wo betie bia se wan wadwen se obebo bra befa nyame akwan so nko ade a eye sompa na wo betie evi se ye mfo bia mesia keke asem wo wutie ade adwen sakira wo read Romans chapter 12 verse 2 no a wo se ye transform your mind ye nsesa ya adwene mu mfufuye eti memfa ne waba apamedase hello Akosia Shira bemena Akosia beto na me hwe osa aya meta follow me free fida dem aba efifufrom Akosia Shira aja ho he Akosia me kwa semu medase se me was sompanti sompa 106.5 da bia tie ha obeti menka oba unso ekasa ese opa ba komi me sure se be ya adwo asare ono so kasa se okay me de na me asese me ka kan da me system yo
AKOSUA de ja nya abrabo papa ba so abrabo papa dey ya obeye enu na me ye no ha enu ane MWHO asem ya enu a oh AKOSUA mi chiwo pa AKOSUA nyansa yo me da wa se we die ni be tinya kan se we ya no be me dodo wasumpa na se dodo wasumpa dodo wasumpa ye dasi na edi ni biem me paso dodo wasumpa na wo ankasa wudi oh me ankasa de me dey friend fan boy o take it Medina e be ne de fine boy okay Madina kra ye beba ho ye de sumpa ye di studio ni besi abonten ye beba ho Mate yeah me dimpa bo ma pasta ye sia asofo bi fi some pasta kan am ewie me see adia asofo bi dia me pa AKOSUA me driver no fi na me see o ja pe ka ma me AKOSUA pasta no mu se me kese wa ma we kese ma bolo le fe ma bo ka le wa e mo do wa ko ni abesi ko la pass wo ama e pasta mi ho ase dia o ka kire me e semu o be ka kire me basa pasta me da wa si ni sra e de wa o e pasta now wo fun dia wo pasta ni an dia asofo bi se na ni an AKOSUA pa do ya ma no e tam e ma me na Mate me man airtime mate oh me dase me pe wasempa nya me hira opa yeah bye me dase fine boy enso ye dase eti say the music idea by popular request mo amufre nyina ase me nsanfa prophet Sasu Emmanuel aka prophet Elisa woman beba prophet we will throw in and confuse prophet Elisa yeti medene beba 0260196064 and 0260196065 0260196064 and 0260196065 yenya no kora no a daddy ya na bi modwen se nkrofo mpe no kro but un say wie nkoma ye ni wudi am ye hu se nipa bebre no kora no wo mo hwehwe e wona na mibisa se bebre na no wo mo hwehwe no kora no but wo mo nim baabi mo toro bi no makoto nipa bonefo e bi nsem memo aka ho asem me nkofa ofrefo yimra hello yeah hello Stadua wonu ya ba AKOSUA na wa hai sorry yes Estako yes bemena pacho bibi aboko adumo ide nyamia anyway near thing SOMPA ya odi nkofo ba mo kire ya je me ma follow wa check market wow nyame kan me da se me no kase oni se osofu bi edada me area ma se no kase aware ne gu osofu na for ba no kwa se no nkwala wo ama bibia ya bata oh and the osofu no kai no nyame hira no pa shemedin amma babem bebu na say almost 2 years now na say na say ayame aduma me ta cover from sapin na me home no na say sofu bi atete wo ne wo yire ntem ama ono say ono aware oba no won tima aware no ofa no kwa odini ofa ne kwa all night all night what the third seguma ware ekwa oh what the egu aware no wa for ba no so wanware no ene wagya no ho and because of one sema obana kinama e de man so be ka sign the chi asaba na ware ya na mi busa wo Matias na se enam se oba ne nsem okeka yin ti ene din so obesan ba ne kunu ho na mo mami musa wo se oba ne ka se osa pe ubie mu ti oba obegye no sisa konya meni msefe de things ne free me mo mempe mejuma na me pese ejina na me fe me mba keke nyame nhyira wadwuma so ma wai woni ne wo masai na for ba me enu ewu oh eti ayi mienu no musu ana o manyini kakra oh penyin wo 9 years na ketwa no wo 4 years nkola ni sha krani sha me pesa compacho me say bio since I'm out of na fa no no ma oba no sha se wo ye mbe matem
enti fi na ye tim kwa no timi de mbema ba ho enti no nadamfo bi enhu ye wono kwa na ma me be di a me chi sisi a me no ka se ene na ye de man se won timi kan ba ne chi na se sofo no ne oyire ne da ewie no afa de na afa oba na sase ye mmema se woni mmema de da basabasa aha eti na the same time no say defend bone na odi no so enye na niwu se wo ye bone nti ne wo de niam eyiyi ne ho no au emu oya o nti nye nwanwa se prophet Sasu Emmanuel ka se asofo bi nipa bonefo ogu aware no wafa oba no odi ni demons ni bi ewura no eze so on adwaman no e wasofo ni mu no akwawura oba ni mu bi ene wo bo adwaman obi gina so na eti SOMPA FM anu no eya na bi mo dwe sex ye sex keke me ba cho sex nye keke o omo ye sociology ene omo ye psychologist omo se oba ne be mahia be ma no ne sperms ne ko oba ni mu no ne history no odi egu oba ni mu ni demons ne spirit e woni mu ene odi ama no honhum e woni mu no odi ama oba no enti se honhum e woni mu nya de papa se demons e woni mu no aye demons fun no ohie de ama enti wo dwen se woni be ma bia da keke enti to etore bia wo be hu oba bi wo ye pa boko wo ye di afi bo so ni be ma bia kwakoda ene bose na de bia na dwene prekesen ni suban ye basabasa na ne ye nyina sai de bia na ye confused de bia tese wakofa obi history through en say man so ye incubators it is a one be ma da wo hiegu mu wo ye career it what carry be ma ni history what carry ni demons what carry ni spirit what carry ahunhum edi na chie what carry alter edi na chie it wo de onim say one be ma na da keke eti no ano no da bi impo obi o ye professor of psychology and the cancer asemi kire me ena me busan se ntia basa wo ba no onye de no se first of all enye se wo be ye mental reprogramming anase bia psychological help or here spiritual deliverance because ahunhum bi abo awura no eti o here deliverance de edi kan ansa na akire no ya be na dwene ne ho adwuma eti oba enye se eye sexy keke o ye hwie di gu mu ema ne mema yenye pe tiasie sa ema ne mema yenye pe wo ye career wo ye incubator ene yenso ye multiplier eti nipa no wasan de ma na so wasan multiply eti wo se da bia on enkrofo wo mus agei on da bia mood swings demons anopa wo sere awia na ora ho sesia on da bia wo change mood swings on demons na ewurawura wo no eti wo ntimi nya consistent joy eniema boawura no doso eti ma wontimi nya enigye wontimi nya enigye ntoatoa so wani ye say agi ana demons na akofa free kwaku ho no na aka ne ho demons na akofa free kofi ho no na aka ne ho eti wo say waye basabasa wo kasakasa wabra ba ye basabasa ntie besre e mane mema nya pe when it come to sex de ye fagu ye mu no enye bi na mema ne fa woni de obehwie de mawo eti na se bema kra anyem wo a DNA no bema no na akoda ne carry bema no ne bibia eti won se bema ne suban ye woni mu no eno a na ewuram ti da bia me ka kire e ma ne se ya menye pesame nkumnya wo choose bema you are choosing the father of your children eti bema na wo hia no no a wo mu no a wo bu no a wo ye masam no SOMPA sa die ne na ne be wura wo ba ne mu eti akoda ne bo no so be behave sa eti be careful enye makono enemy don't know ne so ba ne ba na wo be wo no wo be wo akwada wo tesa ne papa eti na akwada na make ye koso ne die ne hwe be ma na die no ene be ma ne wo mu bebre evi se eye wo no ene obe fertilize wo egg no eti e besre yanya hweyie na basa be ma bia na wo chusu na ware no you are deciding the father of your children e ma bebre ye ma no ma bro Emma bebre ya manu mo bro if se bre so ye na wo chusu be ma no wa nwene wo mada ache ho wa kono nko na wo dwene ho medano nko a niema wo ye nyina wo bu ani gu so na wo de saa wa kofa wa multiply no e say ya multiply wo kunu koshini no ya multiply wo kunu adwamambofo no ya multiply enkwada ne de aba eti e besre ye nyina ye mfa ntu ye hofo ye nyina ye ma
meka ho wo nso ka ho yɛmfa nsua de yɛmfa nyame akwan so wɔse tete kwantempɔn no yɛnkɔ hwehwɛ ne yɛmfa so ne yɛbɛnya ahomagia de ama yɛ kra yɛbɛnya ahomagia de ama yɛ kra sa wopɛ sɛ wonya ahomagia ma wo kra fa tete kwantempɔn no so fa nyame akwan so ma nyame honhom ni wani mu kane wa na ma otuom ɛwɔ bibia mu wɔse in all your ways acknowledge him and he shall direct your path ɛnyɛ wo emotions na direct your path nyame na direct your path ɛnyɛ watenka na wadwene na direct your path nyame na direct your path wɔse trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding in all your ways acknowledge him and he shall direct your path. It's a bro person who choose to let the Lord man nyame honhom ne direct your path na wonfa baabia nipa ne bɛyɛ nhyira ma wo na ɔyɛ nhyira ɛde ama wo ma odifo yɛbrɛ no so na mɛma wo de wɔsɛ metwa to aba we de ɛnɛ me nkrɔfo so wakasa pa etimi nsa mfa umra na street adua me de wo bɛba fa wɔsɛ metwa to ma yɛ eba cho meba empacho fo wɔsɛ metwa to ma yɛ ne masama me de twa to nya ne sɛ yɛ da awurade ase sɛ yɛ program yi aba wie yɛ asomdwem na ne etwa to nya ne sɛ ɛnyɛ sire nya ne yɛ ɔdɔ ɛnyɛ sire nya ne yɛ ɔdɔ ɛna yɛ ɔdɔ mpanifo bobe bi sɛ ɛsi ho serefo na sere kyerɛ ne bata ɛnyɛ ɛnɛ ɛnyɛ sire nya ne yɛ ɔdɔ ɛsi nipa hwɛ ne ho yie ɛwɔ wie yɛ mmere yi sɛ yɛ ware ni o sɛ yɛ yutu anwale yi o ɛsi nipa ma n'ani da hɔ sɛ mo ni da hɔ efi sɛ nipa bɔ ne ba wiase sese ya sɛ awurade ho man kasa nkyerɛ ɔbɛtumi ato fidie mu ampa sɛ awurade amma mu a mama enti ne nipa wu premature death ampa enti yɛhwɛ yɛ ho yie sɛ ne bɛyɛ ɛbɛtumi anyi akyɛ mpanifo sɛ aboa nwa so hunu nso hwɛ onyi yɛ otope ampa enti yɛhwɛ yɛn ho so yie na onyame a ɔwɔ tumi na ɔyɛ sɛnkyerɛ no ɔnka mo ho ma adwuma yi ɛntu mpɔn amen no ma ɔdɔ ne nkabɔ mu mmra mu amen de bɛyɛ tim waka me no awurade ma mo nte bi da amen awurade ma ɔboafoɔ mmra amen awurade ma customers mmra amen ɔno ɔhyia obi ntimi no mu no ɔmɛhyia mo nkɔne nyɛsi mu amen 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 nyame nipa dwada me ne wobɛdi w'asafo no nso ho nkɔmmɔ ɛyɛ odi prophet Sasu Emmanuel ɛtafa ne prophet Elisa ablekuma agape no free by True Faith Evangelical ɛne n'asafo nyame aduma next week ebedi asafo no so ɛho nkɔmmɔ aha ne de MWHO asɛm yɛ obi asɛm no esie yɛfrɛ me AKOSUA goabɔdwo betimi afrɛ me AKOSUA nhyira apam dada ne me producer ɔhene yere abrewatia ɛna Jeremiah Samson me sorry sui na Professor Kobla Abochi ono de For God and Come to Jumedi ne ba ɛyɛ social political show ayɛ dwene yɛ man Ghana yie die ne nka nkɔ ho ɛne amanyo semu adwempɔ owie yɛ 5:30 na yɛ de hot bite kase yɛ bono na yɛ de aba yɛ wie hot bite no ana third service asafo third service de to so miensa no na no prophet mango day na ono nso atena se na ono nso e de third service no aba owie third service no wie yɛ no a na sida for de nyame asema ma yɛn omo de nyame asema ne ma yɛn wie a na afɛ de aka nyina bɔ 11 nso a na sɔfo solo enso de aka aba nti sompa yɛ radio ase wuti a ɛma wo nyansa ɛma wo ben nyame yɛ de nkyerɛkyerɛ papa na bɛma wo yɛmfa de fon ɛma wo da yɛ din ne yɛ honam sɛ yɛ frɛ yɛ sompa yɛ ba se yɛ ba besum yie na follow yɛ Facebook page no ɛyɛ sompa 106.5 FM Accra message yɛ wie MWHO asɛm nkɔ na da hɔ hot bite news da hɔ For God and Come to da hɔ a wo kɔ back wo betimi asa kɔtie na wanya mu afutuo ɛne akwankyerɛ madam nyina se ama momo me de Augustine ase social media wona hwehwɛ akyire kama madam nyina se mamomo ɛne sompa endpoint homeopathy clinic Ghana ha de obi anim sɛ yɛ prostate na baabi omutimi yɛ screening ɛma wo hu ne yie etu ase a na ɛyɛ endpoint homeopathy clinic anase ɛyɛ kidney ɛyɛ liver problem wo fa baabi ɛna